Attention TV and your pie betray a go my Ghana mu dande ina no any de somo. Nti yase we inspire you more. Dande ina show crying bomodi aka insema ekoso e my Ghana. Ubera YouTube wa de obe ina so be subscribe. Na fi wotumi ase na nkrofo so etumi anya bi. Medin ya de Franco ku Asante. Ene ya bomodin atwen abe ohene pon ba ko pa awo enkran mantemu. Ai abe no e Joma e bia wonte da. Ene obeti e ho sempa wahwe o TV no so bebre ba ne yankasa pese ye ne na edi nkomo ba ku mienu miensa na afisi hwe se ne eko ne din eye ni ama okropon seponche the first ono ankasa beto no mutu atumi aka nensem na afi no etumi na di nkomo se ne be ya won so betumi afa na afi won so wotumi ahwe se de ebeko nana ya ma kwa baba Attention TV yo eja ejisu nyame nhyira mo bebre Attention mrebia sednia mo boa Joma abrekoma Joma ahimfo ene mo penifo nyame onkoso anhyira mo ne modea mo body boa krono nyame nhyira mo bebre amen nana na ye babisa se Joma no amza waka won sem bebre obi wa kra na won ti Joma da obi wa na jese Joma no boy na de foforo obi zaze Joma no ya kase Joma eden ne mamo edanso efri ekura aka nyina ho yo mida se bebre amidi kan na menchia mahimfo ene mahimpon emre bia se yebekasase a ese yende kan emfani di nubu ema ahimfo akesi omo esro ho efri so omo no mo ansa na yewo ho enti mesre won kan kase mu kakra na mabem na maka ama mada o ase na machiachi o na wombo manye wombo manye ye niga kebagbe ni asene boy wombo manye yo den ko e won chi fen ni akwashon asene akwashon gan akwashon che ke emi ni romo won banye fen nye den manye nukpa ni yo asene sen ifen womba mo fen mo den omanye womba Joma akwashon kembi onukpa ifen womba mo fen mo den omanye Seleki Moses Enso zongo chief of Joma womba den omanye womba o wonchi onukpa ifen ke Joma onukpa ifen womba mo fen mo den omanye fiake ngene hu Attention bi echi benka we ko ye Joma maami ni ambasumo ni amele ni bi ni onu ya no Joma alo ni bi papa ni ya no Joma wo ke wo ba sa no samo minji no ni wo yo fiake ka ke noko na sa be ni etafrache efitefio Joma ji bremama ni sani ko be ne eteyin ma egbele ni ko bote ma mi ona ke ma egbele wa shimo ha o moni yo ma mi efa wa ma ni bi baba o e ma mi ni epa afanfio ni oblanyo ke oblahin wote shi wodumo wona de no ake Joma wo ba sa mi da wasi bebre nana atumi atono no to so wote de okan se Joma on be sisi ampa nana ye pese bisa se unse okọ ekrobia mu anaso ura krobia omo ojuma omudi ebi tumi ye farmers ebi so omo ye fishermen anene ade ye pese bisa se Joma no ejuma ben pa na omanfo edi yo midasi nyami onhira mu bebre Joma eye titikro na ye woniama kese mienu Juma kese mienu a eno nti na ye nana ye frɛ ne ayi a ofri ayawaso kopie mu wo bukon na nyame de ne ba nsuo ho ni na ye okuna data mo kuna de ade no eno na de no be pie wo Joma ye frɛ no Joma ni ayiman de nsuo na eni ahanomo enti se ye ka de nsuo na obi anu se de nsuo ni de ewo wejia eni Joma ntem emze densuwe na Joma e wahapa e fishing in the very say fishing community na eye ahapa because ye nananom Joma oye pa odi chichire ne kro no eye fishing no na nsuo no mmoa no ho ano ye na eye ayese gota kese na se lake kese atwem sa kompom na oye fishing no wo mu ye wo ba kunso wo ye ha no mo sei no so e frɛ no nai enu so ochi son menimu sense na mo frɛ no son no de ye
monko nusu monko wo mu nti ahanom no niama mienu tilapia ne monko ne enu na enu ho adwuma na oye pa na satam na sasa hanom asase ya tubanchi baako na ye de kire wa nya asam keto amodan bayire enti na oye farm nso eka ho banchi ne ho niamaniama enu ni adwuma oye pa ewa ha na enu nso na okọ hunting nso na hunting so ka ho na hunting no baby okọ hunting no pa abo na CP4 apaya sanda na amna sese da ho sese ya no na abo a ayese people nanso ehefom nti na wakona nkrantie ni ehu otwe ni saa wonemanema nam no different no mo wo saa kwaye no mo na de nti okọ abo no so na se ohu se okọ na ohu se omu nam fom na wa chense omu akwakokom na de ade eno na CP apai saa abo ni na ya amana kakraka e de ato ada ni problem kese enso e de ama Joma community no nti de wo mu no na epese ebisa se adwuma o ka se chese omu chinam chese ha no pe adwuma titiri a chese omu chinam no enhye be na odi agu akwan mu a eboa ma enam kyekyere na tumi akoso se na be ya dan de nyina omu so omu chinam no ombetumi anya na no bi achi ade adwuma yo midase nyame hira obebre ya me se yesi Joma obasa Joma yebesiesi enti se dia wo kan yi abranti amabetra sa kwa shon chemi bunkunta ede ma ekonwa na ebusuani na niama asai ni niama afre yensem niama yira na ade enti adwuma ni ade ba ko a menim se youth no so mo anya adwuma anya pese bio na omada ni akronfo ni epobofo ni sakawa na ade enti me youth ni de me fa youth ni agro meni abre wa youth no ho pa se ebe pa adwuma ewo kro no mu na menim se de wo kan no fishing ni ade no ni ade ewa ha pa nti ya sheda ayi asase ye de ato a ye de bi be ye vocational training ye de bi be ye culture center ye de bi ya yi ato afi na ye ba be ye mu adwuma ewo lake no ho after greenbelt ye dua na ya dua no after no ya sheda ayi asase reverse land e dry land no mu ya yi a ye de ba be ye sa ne ma se na be ya ye de adwuma ebe den ebe ba kro no mu nti ya chiche mu miensa ye sere frefre wo ma betumi aboa ama yatumi edi adwuma anasa ayi adwuma ama mrantie no ama omanya adwuma aye nti yayi saa we na afi na ye ba be ye ho adwuma ye ni panifo kasa tene be ya ekwan mu beda ho na yatumi the project no because ya soa frefre nkrofo ba ko mienu bi ba omo ani gi hu so beboa ya ama yatumi aye bribi ede ama Joma te se de ya cheche mu no yayi culture center ye be ye ba be design na ye niama kese wo wa at least wo pe be bia ko ye program na se government chana penifo ministers na de ade bia we bi be koso campaign be koso na de be bia betumi ahye mu a fa ya we enu so yayi sa ehu asase da and vocational training center so enu so yayi wo momo ye kente ni wo momo ye beans ni wo momo ye drums na de culture center na de ni na yayi sa asase no so ewo hono e de ato ana yesi asan yi culture center your friends agriculture center enu so ye hwe se ye be hwe sa tilapia pie free Joma ha ekoni na ye be pese ye betu ye be hubi na ye bi ko bi se de akosomofo ye na ye nya ko bi dry one pa na de papa ye mpese ye na mo no be pia abonten enu sa nhehye na ekonwa no sese ya mene na nanom ye transe ya ahehye a make sure say ye reverse land na dry land kakra da greenbelt na no ye de be ye sa project se ne be ya company or how na mane any kronobo ne pobo ne basabasa ye ni sa langadin sem na de ade na ye be use sa we no na ida yi sa niama no e wo ho no se ne be ya Joma ebe fa ne ntuma pa na wafra na bem se waka fishery ho sem bebre na ebu ana bia na ninje fishery ho ebi opedwuma ofro nhye foforo ben na wo edema enkro foforo a chese o maninje fishery na ompeso moko adwuma foforo mu ewo adwuma no yo mirasi enu nti na me se yayi vocational training center enu so ana asase wo ho a nti wo free culture center na emu niamaniama wo ba vocational training center asase a enu so ya ye niama ba ko na ebe ye be sua niama bebre ene Ghana abie wo mo sua soap ni ehu liquid niama ene ye hu niama bebre wo TV so ye mfe senyame ya adom na ye nsaka sa asase ye wi hu adwuma na ade a ye betumi di sa niama nti enkoye nsu enam nko a
na mu adwuma bi opese wo nsua se carpenter se mason se den shoe den bi opese wo nsua bia sa vocational training center no wo benya bi wo ho no mu a wo betumi asua e de aba wo brant enye no nkwa niam bebre na ya hye wo sa vocational training center area no niam bebre na ya pona ne se ye be hye ni na e wo ho no se na be boa youth na adwuma bia opese wo sua bia no wo bora bia ye ho no ma wo benya sa adwuma no asua adwuma sem no chese eno akosi na ye hwe se ye tumi atwa ho age commercial break aba ye ba ye besan atoa ni na atwetwe nkomo pa yada so woje brand ya daje ye still ene nana e wo ha no ma chese dwuma hene ene ya twea ben no ye pese ye ne na twetwe nkomo na afi o kire ba bia na sas ne ko na sas no se de trefa na afi se ne fa ho ne ade ni nyina ne ye bo nkomo pa enti no monkoso ahwe nana ye samu akwa baba bi ahabium jo say ye jimuso ne mmodembo amubo ediboa joma krono ne ajoma ahemfo na menhira mu nana ba me se ohini bia won asase ne chese baby e fa ne baby e tene fa ne baby a chese nano koka nyina onim nana ye pese bisa se fansa sesem a waka djuma semi e fansa sesem a enje se ben na ode egu akwan mu a ema wasase no eda soronko e chen afoforo de midasi wa ni sa akwenye ya wodi amami ye mi hawo kesi ba ko a nana no mode mitran konwa so a enu me nya ho challenges ni problems pa anyame adom me gu so a me chekire mu a me hyehye ya me se ye bodjoma dimpe a ne ayi family ana ye bodjoma dimpa na ye obia se joma asase ni na ye green belt ana joma asase ni na ye aqualand de bi entisa ya me se chise busuan ni kire wo mu ansa na obehumu ana so beti ase yem se ne ayi ebusuan no ye ne ayi nankasa ye nana no se bi utafra che oware bebre pa enti ni kuro doso kuro na etwa ye huhia ni na ye nuanom ukọ weji afọ wa ha jomafo wo ho ukọ gbawe gonse gbawefo wa ha jomafo wo ho ukọ abrekuma abrekumafo wa wo ye mu jomafo wo ho saa na ukọ nsakena ukọ oduma ukọ manhia ukọ afama ebusuafo nko na joma asase nankasa no ewo de aban no ekire yen se ohia ama ye hu compensation ena enumpo no de ye yima no a min pese mebo ye nkratansem min pese mebo no de ye yima no a ono kire sanka enu no ope no enu kra wantumi antoya ehu sika enti osama ye yi de obetumi atoya ni na hu krata wo ho ena ya yi sa anya mani na chiche bibia mu akratansem ya kokot bibia ewo ho joma asase ni na anya green belt ewo de government no agiye na mbom ye ka aqualand and the bridge no tama 1977 area na the bridge no nsem eba no ye ka aqualand and the anka say ye ka abrekuma half epie mu afa oduman sake na fa krododoso baby enam no enya asem kitu asese ye ka che say aqualand nta aban be bubu dan a ana obaji a and ye asem bebre enye yempo ebe ye den enti ya say word na ya meti say Joma land ni de be ya say ya kita 3600 and something acres free agbozome ekopie abrekuma traffic light na ase efemu sa yesi ye kan na nso abusuan nti Joma ye mpre ade ho se de me kan hye ya nom kra ye be yi ama ye hu jupa na ye mpa ade ho ade a ye pre ho ya sase no bi wodanchira ya sase no bi wo baabi ye obomfo ye kofi ko ko ye wo baabi nti ye ka Joma ya sase doso na esuye pa nti se ye frese bra na ye ma wasase na se bra na ye ma wasase fire project ana se fire bibi fa bo akro na entena baabi nkan se na Joma fa asase wanse ye won sase papa ye won sase pa na se wo fa Joma so e de nya wasase a wanya sondwe asase ye won sase bibra ye hia developers no ye nso ye hia niam akese a niam efe cause ye nim baabi a Ghana eko sesi a o man pani de abase office Ghana te office no niam a odi ba na nyensam kitwa ye hu bi ye siesie baabi de niam akese development na e ba na esu ye pese Joma emu kese pan wa ha na Joma mfa ntuma pa no mfra nana ba me se ensase sem no ade a chese ade hia pa but ade ba kwa ya na ebebre stro ni se
ebi mu kan land guard menim sɛ nananom de ya mu kan asafo ɛfa saa asafo sɛm ene land guard sɛm no sɛn enso na wahye nhyehyɛ sɛ ne bɛyɛ asomdwie a de asomdwie ne betumi atena de obɛtɔ asase ne ho na bebia atumi akɔ tɔten yo midasi nyoma job wa ene asɛm a wo bisa na bebi a wonam ni na eboa yie na ɛyɛ nso pa na nyame nhyira attention sɛ ne amoyɛ mo adwuma no ɛyɛ mi de pa aha no ma menkyerɛkyerɛ mu kakra na Ghana ne bebi a wiase ni na anti aseɛ yam sɛ sabio institutions bia wo ne mu nsɛm ne mmara ne emu adwuma ne emu niama meboa yam sɛ woba ahennie anase woba nkana gan ahennie ye wo obi a ye frɛ no asafo akyɛ na ansa na ye be frɛ obi asafo akyɛ no na je sɛ owo obi a ye frɛ no asafo ansa no be ye kyɛ ye ka sɛ kyɛ wo papa ana ɛgya enti ye ka asafo ansa na ye ba asafo akyɛ ansa na ye ba shipi ansa na ye ba akwahyon kyɛ mi na meti ha yi de yeka akwahyon kyɛ saa nkrofo ni na me na mesua wo mo ni na kogu fom kogu asafo no me na mesua mo na me di ohini no ene jase hini no na ebusu apena hye mechi na me bu o mo nkunta enu ni akwahyon kyɛ no saa na tie enti se wo ka asafo na wo sisa asafo de akɔ langada enye yie na sa asafo akyɛ no nso na wo di ye langada no nso a enye yie na se mi akwahyon kyɛ nso na wo di be ye langada enye yie nyansa ye yetewa na ye beti one graphic bibi abem midin apie wo mu zongo chief Moses Nso eye ne ono nso bua ene boa obua se joman ye fe na nya asem kitwa ono nso ye de ne din aba chief langard mi ni okropon akwahyon kyɛ ameti a mi nso mi ye chief langard because ye nti ase ye kan langard o mu nti ase even normal langard na ye kan ye hu bebi o mu yifiri ye ani bebi titi no first se de nsase no go ha se bio na nanom nso asofa kyefo no wo mu hyeda nye adwuma serious te se ne o ma sorry no enti obi atumi pie free kro foforo mu na waboa ro bi kro mu na asase mu na otwetwa na oninamu na etuo ni niama na omo de nenamu se ya nti saa ya se pintin asase ye den na hokwa enti asase ni na se ebi mpo wo hin na wo be free baby na wo nam na wo twetwa na so obi ba na wo de sekan eta no ebi ni ho te sa asafa chefo no atake over eni akwahyon chefo no ne shipi mu ni asafo no na eye adwuma ye kan langard ni obi a onam a ohini bi an control no ana so de nam na okohye obi na ose ni dan a wabobo no law bi an ne ho mla bi an ne ho oji sika onrofo money no jiji no bisa no ne nam ono e friend langard monchi no na mo bisa nse konwa be no free ho ohini be no de ye adwuma wan na suma no wanya anu yi a ne din a wodi be ma na langard din bi ane wa wodi be ma no ba enye obi a ye frɛ no asafo akyɛ ana asafo uchi obi a osi me ya asafo a bisa nse na asafo akyɛ ne wan because obi so ya asafo a asafo no owo kyɛ owo papa ni papa ne asafo akyɛ no ntu na abrante wo na obi ane nam nwure mu no nam basa na obubu dan na ogigija amanfo ye si bibi de digging fee na obisa na de a yempo ye hanum officer ye mfra digging fee eden digging fee unam na ogi digging fee ase kire ne sen enti ye mfra ne sa development in sakakra ye won sa ye to digi sa development fee no wo ba ya bi krona bie enti wo so be tua bibi kakra ama sa nkoso hene ne nkoso hima no na omu se no ana omu so ye de bo omu de eden edi hwe kro no eno no wutua no nkyere langard ane no nkyere wei ya amamre se de obia nem ne adwuma mu nsem na de ade ye nso ye adwuma mu nsem no ba ya ko ya sa ahimfo bibia ye be ye bia se langard fo wo fa ha langard fo se bi police fo to me e ba me kro yi mu wo beti ayachi obi de akọ ukohwa e ya asafo akyɛ owo license aya money card o kita because ya asafo akyɛ fo no na wo mu nante kwa ya mu na asensode ana ye friend sense sa asensode o mu kita wo mu ho a uchi na obeyi akyerɛ wo so ofrefie ofre konwa ho untumi nche no odi bone na uchi no kwa eze penifo ndi ekyere na ombehwe asotwe bi wo ho no ma mra de emlango na ye de awe no no ono nkosa ho se ofrefie se wondi bone enti de wo mu no nte kan langard no e waseche na wo mu na mutwe de bena nanom a ye be kyerɛ mo na mo hu langard se de eti eni asafo akyɛ eni shipifo no wo mu adwuma enti de wo mu no
That's that abo bon sem so bebre na ebe me say e free anu ma ebe to aso ebisa say em sa asase bia no ewo neoma ogusu a kire say asase ye fine asase ye nti ebetumi aka say ebia factories na de ade a etumi kire say ampa ebia ekrowe no edimu pa mbese mbisa say e fane say neoma na say factories ni Japan na say neoma ya kese a ebetumi amankrofo atena oman ni mu anase ekuro no ma mani age a so far edin bisa na etumi apie mu efri wo side yo nyame sha obebre am say me tren ekonwa so enheda nche me fan say 2 years mu na me ko no na ye janu mu ni ye papa no mu etren ekonwa so no niama nko yie kakra ntema akro no ka ekire ba nyame adom me tren so ye me de speed pa eno bi na me kan say me tena so afi na nyame adom ma behwe say benya asase bi dey big company na ade na ma be yi bi culture center ni vocational training ni ade ntin nyame adom amanfo oba pa course amenya ni wo mo ba so mo so be boa na ade nyansan ikura penifo bi aba omo si ombe si ade no like a hotel na ade said your plan omudi ba no efe nsa afi na ye ni omu tena sa ahwe sa assembly no so be boa ye na yatumi akomu aye bibia fine na ade nta afi na nyame adom ye remu because me tena konwa so nheda nche 2 years mu ni me the speed pa nyame adom niama eba na me gidi se ba me 1 year na me 2 years bi omu konwa so no ebe koso pa nana pese yeba light na face nsuo nsem ade hia pa sense wo kwasase bia so na nsuo ho kanea ho a wani gye ho pa na otumi tena oche se ba wo kanea nsem ne efa nsuo nsem a sen so na tie wo dwuma no yo niama mbie no a waboso de dimpa wo dwuma ha dimpa de bia meka metena wegia almost 15 years we ho na enyine yansa na nananom ye papa no de yen eba sankofa wa hanom yem se anka ensesa anka joma any wage ade nsuo hu nya yendin every say densu bank no aguya asase so but yem se mo ye Ghana no mo na mo kasa mane ko ekire na mo so mo ye Ghana ani enti mo ni mu no kra wo mu na ade mo fa akro mo fa mu na mo hu pipe ni bebia ezensuo no joma kro no mu ankasa eye nia ye busu ye joma bebia eti freas na kopim agbozome unya pipe unya nsuo but wo mo wo enim agape down ho no mo efa paladise joma paladise niama anu kakra de omo de abetwemu e de afa ba joma kro no mu de nsuo no ma yaguso kan wasam ya kan wasam yaguso kan wasam na edu bebia nananom yebetu ye mfu light no nso no ye no nso na nyenyenye first no wo bo radwoma free akopin agbozoma de se wo be hu lighter na ye bamboo tray ene si ho ene di light na atwe light ahoma no atwea na obi anya ne kakra ye mo bo ba wo be sire ama ba nyame adom de po no ba ko mienu bi aba ya sisisisi a nyame adom eguso ekoso na mo anu nye din na ade so penifo guso ye ho adwuma ye bo mpa ye se ebe ye na mo ye problem ba ko ye kwan ni de ye boso ade bi ebe boso mo ba ye mse de bi ameka se enye poto so ye dwuma ha no mo ye kwan ni de enye poto so ye manho free bokoboko free bokoboko e ba dwuma ubesu mobo inti road ni eguso from mama up to August on be start joma road inti maka chemrante no bia antendin kosi August no pa hu na omanfi ya anya joma kwan amaya no joma kwan ambe ye kra behwa anya fa ya betu ye mfu yo dara akasa ebem se ye beje ba komi na fa etumi di nkomo no etumi asi next time na etumi atwa so obi bisa se joma chronic cra obisa obi nteda obisa se esen pa eza se dino to de bia na yare to TV no so a bitumi bisa sa se opese hu ba bi potia won tino pacho wan ye ohini die e pese wo bekire na wa kire ba bia ye betumi hu joma ewo ofre banya de ye awonshi wo banya wo franya wo ba abrekuma fra abrekuma e bani na ye ebusua ba ko joma abre ye fra na abrekuma joma e ye ebusua ba ko nti wonya dru abrekuma traffic light na se
eba nyina warura dwomam saa ba bokoboko saa ba anti ye wo gbawe gonse weji ade nso no ene nsake no manyafo won sake na echi afomofo won sake na echi nsake won sake na echi ye hyemfinfin ho no mo eye denso na ye ni abrekuma ene gbawe gonse mfinfin oho na dwoma ewo ofre pokwase oho nyina ebe mu nyina ye dwoma ebusuanko a ye fo ofre pokwase na odu train dade no so a ye fra bebi ni ayiman first ni ayima ya waso woni sei aya wase kwaye na echi sei no ye fra no ni ayima oho na ayi no tena ya ebusuanfo wo ho sisi a onantin ya eba nso no nti free pokwase train dade no ho wo free pokwase na wo ba baby a train dade ni da no oho na dwoma ebusua estati ye tete no na eye nante ye nti wa de meka no wo beti ase nti oho nti wo ba ya ba abrekoma biom wo san wasan rura ebusua no mu ba dwoma nti dwoma nkasa no baby a ye hye anie Nazina na sawa chiresa ya pesi ebisa asemba kwa etwato ya pesi ebisa se ekuro bia wo ade ehia no anase oman bia wo ade ehia no ya pesi ehu se nne no se ebia ye mfa ne se wachi abanya nka diempa anase niema be na opese wo de begu akwan mama ama dwoma abekra behwe na je se obi ehu dwoma ohun se ampa dwoma eya ade a che se ese na efata wo se obi abetumi betenam Minda wanu asipa nyami onshira obebre se ene ye mampani nana ahofe ye papa osumbo a oboa oman Ghana se ene obisami niama okropon akwasonche a mebu nia yi ebusua no ekonwua no ho akonta amadwoma be ye kra behwe na se ene papa wo hia na obisami se meba minana edempa na wo se menye ma emwa dwoma krona nana wadaroma meka asemba akope yeze minimu se de aka ni na de nyedin ema wo ni wo hu panifo anka meka se amana kakraka a mikro dwoma kro eye a ye mikro yi kro eye a ye mikro yi a CP atu from 1983 something ho watu amanane sa broni sabio of broni fita free ne kro mabetu sabio abusua no de editor nsuopo enum nana obroni amayen wo ben na watu ama mineral commission ye right ye pepepe ukudu mineral connection ye nemo ya chro petition pro chro petition nana Ghana ya chro petition nana Mr. Wadaro maseme ma petition so chira oman ba Ghana be ka say boy aden ye ni abusua no ni obi a na hifa na ye beko ye ni ba bia akọ amana no da ho enese ye beti a CP na sa obroni na sa hand over ede ama Ghana ni ya ye de mu onu so di ato so Regimanwe mbobo Regimanwe ya atwea ben na fra chro petition fra pra ye so yo ba mi de mi hu no da but the minimum ni se ma betre konwa se mi so menye ma abusua no hu se mi bokro no modern match petition de amom na ade oba ya ye kan Regimanwe yi so ye kokko so no so ye bronu so no so tuntum nana penifo me MC me paocho on fi ye no nka hwe nkire yen amana ye kan amana da ho de bia me ka se ma me nka na Ghana fo ho amana ne kase ye samedi tutu condition over condition market dan na ya se no abansuro na ya se no se manka kora ebe ye ne tintin mie no na emu doni de esewani ensensen woka emu doye na abo na ewo mu na nkasa ye pa abo fita tete ye na nom abo fita ye de ye kwan eye ye de ayi no na de kandeshi kwan no ye kwan bebre na de ha na ye tu ye ya tu sa abo ya tu abo na ama abo na sa ewo amana no mo na abo no de aka no ordinary a kire company no ensu wo mu pastel na asemo american yi ye twa na edi kira area ho ni na abie because ye ka Accra hifa na obenya baabi apai abo wa Accra ene baabi ani ho asase na nkasa anase corona asase na nkasa eswa baabi ani pade ni tibetu e wo Ghana Accra ayedin enti ansema America amana America ehu ni na abie ehu abia ansa na meme ba betena ekonwa so ana metena ekonwa so ho develop yie
nenso amana no da so e wo ho a omugu so brase nyansa omu brase a brase no bi akwala bi sku akwala abo no ma ne hu so akwala ne pampam gbe a oto fom no wewu ye chiro hu krata media be mu de ye kan ya Ghana ye kan ya akodu ba bi na asizi obi amfi biom ye twen second wo biom dan ye wo hu ni sukun kwala na de in fact compressor e ba me officer school say wo around so obrase say gima school kwala ni na akomato no ma bobrim nsem bebre na eba enu nti na petitions na eba omo so yard no na say bi communal commission no do so saa no nti say na bisa ma na penifo bisa ma ade ba ko amana na ewo ho no yensi amana no emfa ma na yenji omo nko baby foforo na omo nko to ya adwuma so kakra meka wo ho kasa ono say ampa na ni abre na da ni bra chese ensem bi ne o ma ha ene ha na wan hwe de nkomo no ebesi esan say emre ene adaje eya na ni side ha na de nkomo no besi next time e be san beto aso ene na atumi abon nkomo akwachiri pa ene watumi atijoma ho nsem wati ba bi ewo wati ba bi a wotu betumi afa na obetumi apie kuro nim afi so watumi de nsem a efa kuro no atodwa ene ma watisi ana se ene ma odi gu akwan mu se na be ya joma betumi akọ nanim kama se ne se na efata joma ya pa ne mrane a wose wo baasa cheso mbe siesi kuro no emfa ne se de aye emfa ne ba bi aduru ombe koso aye ne saa kosi se ombenya ekuro no amana tumi agina abrane ene Attention TV Joma Kuro ene de besomo midin ade Franco ku asante medase sawoje bre ene adaje ehweme